ama bema no edua na ekita no se ne oba na otwa ye o se so beduru ono opebu ebi se ne nsemu odi ahwehwe maame ni ne konwachi ni tirim na chi ni mfim odi hwehwe na ma oba no oyemre ebuto ho a enya de fe no otimi keka no abusia senkofo aware omutimu die enya asem keto sa aware ankasa no emu nsem dosu yie na se si akwa de ayehu ati the sense say obete yesi be ma we yakuneye yesi oba we yakunikunu chese be bia aware na kodu sisi ane de mpae bonkwa nem say ebeji awarefo si ade be ma bia wadi 44 years ahyenyame anim aku oba one na aware for 14 years a emam yunu ewum aweho sempao aha let's talk issue mo say any first time I pop into every day so say oba subscribe ama me no click on notification bell no so for latest update no follow Facebook as let's talk issue mo na TikTok so as let's talk issue share video ama subscribe share comment bia wo no waja e comment section e dey ama me this ewowo nsem started free last year kreba no te so wo betene yes boyfriend bia wo ne girlfriend se kan oba ma bia ku ne yere oba bia ku ni kunu chesa na didi ma na dia besi this year chese wo na ekoso ankofo nya omadwen sese wo awawiem no ntimi a obema oba na ko ananse obema no so befa ne baabi ene sei ukopiem ewa Akyem Adwafo a eno ewo Akyemansa district dia arekosem a esi wo ho ne se obema wadi 44 years and yere ewo 47 years atete ne yere akopie fuom ne ba animo enye se na ne ba ne bikura aniho ne ba anim edi aba abbo ne yiri ya kuni ya na die ntia yesi oba ne se be ma ne yenu sema se wononom kofo nunu ya beba so ibi ene ensanom ne nioma enti ono oba no hwa eni ye ni nyan odi agigagija mpanyimfu a still enkosi hwe ase be ma ne su ne ban no onye na age se osesanti wo jai aware no na no na nam so ama be ma atimi ahwe nyamyenim edi ne yiri ntente akukunu yayaya Akyem Adwafo eno no wo Akyemansa district ewo Apuye mantemu anum metre ofuata yiri empatemu ho no na eno na enra anopa no yante asempa isanse eye papa bi ono wanya mfinhia no edianan 44 years a edin ayensa kan Enoch Kusi enei wode edua abobbo ne yiri tirim ewo afuom ama ne yire no etimi ato anananom ewo nsiado ne yire no nso so uhwema wanyini chen be ma no ono no 47 years a edinya enyaye no amachirewa na asem nyina ne se eya warifo yi o matena be se edunan efinsia edunan ye 14 years ni ama mawo emamu mienu panini ye be ma ono anya be se edunan anase 14 years ena oba no nso anya mfinhia no edumiensa 13 years na epanifo a yekopie mu wo Adwafo enu mu di nkomo no omu kiremu a awarefo yi da bia omu eko be ma no ekiremu a di oba no de no no ompe ena oba no nso kra na ebo subuo titiru ni nyina wo kiremu a be ma no ode ensawe ena efi nani so ena afi nso emasem etinya ade so betimi na tena biem ama one no akon afemi hu saa ne nso nya ade se obema no nso se obejai oba no ama na kosa se one na tena ache emfie edu 9 die one na bobra ni bebri enya ade se obema oba no akọ wonkomra asori mpanifo nyina etimi tena afemi so ne nso ankosi aga eti bi obema no ebo ni trimpo ne se ne sa de a se oba no so ntimi ne ntena one no tena afi no mo nche ejapade a omotimi aye efisie adunan no omo entrance no omo nchem na obi amfa ne de na ne de ode ne de be no de ne de ai eno no oba yi nso anti asia ono nso so ode to ha na ode ato ha ode to ha na ode ato ha eni se enra anopa oba ne krai se wo kwa afum na wakodo kakra ewo mu kokwa afum no be ma no se na adwumbone aba ne tirima oto ha no wo afum go eti ne ba ono anya 13 years no na oba ne ma ne kwa afum eti kwansi ana akora ne ba fi a oba bebo amane se bo one ne maame wo ho mo do no ne papa no eto a omo wo afuom ho ama one ne maame ba yi ano akatakata ho enam entokwa wo ho dada no ama be ma no edua na ekita no se ne oba na otwa aye o se so beduru ono opebu ebi se ne nsemu odi ahwehwe maame ni ne konwachi ni tirim
machine fin what the Rinama or Bano or Yembre Ebutoa. And I did no to make a cano. And to consider by announcer where be a visia, a dunan, a dumian son, a young baba, a dimlica, a didn't yet yamu, a bear fee, a watching job or bebo, a man, mema, a tigu, and would have echo here, who could do or not as it. Mamma da hokeja won't make a canon. It was Mutabrino and Omodene bar, a year of Mwasi. Hospital, as all mobile channel, and so for fear and to attack. Mamma AJ Moo Honomatches, why Nanamo Diana, so in a media. It's your non-able friend, ye beside the no switch and say, I'm ne papa, and a bell from who baby said to my 1 money mammy, a femono. Now, oh, we and 20 man, a bearman, and now, where Johnny didn't work and with my a year a police for Fancy Iribi. After a family more or more share, fair or bit marriage papa. A year a locusi metri quine. Na wababi in Samano say I'm passe. Said the Aqualano, air boss of Bono San et here, and I say, a before from the coffer by Emma Iwi by and bring the yard say to me. Another police once I can't in locusia when you fish the 944 years. Ah, one coon me Come a journal. Come up, Mimi Abema. Bema now say if you know from Chain Obano, what if you say? Bema 44 years and Obano 47. Now, after young show, we say a Japadena now say an tea, Bema chess or Munchino, a Japade Ben or Maye. Na yes, a queer Juma Japadia, a Wabana Sass is into a Bema so Munchimana, and no a Wahifa. A Japadiano dear, meaning out to me say a cocoa funa, obey cool and Bema no Tuano, while could you say Yambra, and no titru. And I yard say or me. Now, Usha Muswa, or Mumia, if you crooning. Omuna omoye atima dwafo no omoye adehia omufi kuro a omo enchimpo anaso omabusia no omudi akonya wo enti eye abusia pani anase ahemfo a ewo enkonya ho ewo kuro ni mu no omo asemi abeto omo ni mu a omabusa anase omahwa ase nkomo behe na enti ase atimi aye adwuma wo mu enti sesi ade mintimi ansa wo question say say fuo no asase ne ye be ma ne dia na so oba ne de afeni ye hwehwemu nemu omumienu nyina afiri kuro nim ena omumienu nyina so na atena mfinhia du na ani a omaye koko afuo afenso so omo ebo brasa awarefo abusia ewiase mu nsem dooso ankasa kyese asem na abomi pusa adenti na obehwe nyame nim no afa aba oba waware ni for 14 years one na dakete baako so saa 14 years ene ne wo ma 13 years baako 14 years baako no wahwe nyame nim afa aba bona kopem se oba ni bewu edie nko na woje ejapade be ya na maya kokofu edie ya na woje a enti so bi se ompe obi ma ne nko ne ba bia ma bebre wo ho what I say sanso so na mema bebre wo ma obi anko ne baabi enkora wom na wahwe wo ma na watena wo baabi obi ka se broken heart nye easy ewo mu sa de na nso to the extent so wo beku nua de dabi enye option kra it wo relationship mu na wo hwe na wabra ko wo baabi na nipa ne so nko ne baabi ewu asem de dabi yenyi film kwa because se si a baabi ekeka kona ase obi ntimi ni obi nyae wabra obi nkokun obi ne ano eya yeden ye besere se Ghana police ede omonai besi fom no mu de omani edi asem echi be ma ne de ye so ode ne ho akamura na minim se police for de baabi onam bia omo beche no no mo de mra no abo ne se de se ne efata me de mani edi atwemi nya update bi afi ho a me de ebebro me ka also be follow Facebook as let's talk GH no na TikTok so as let's talk GH share video we ama foforo abehye me din ede na ne yake asanto makram